So you make me ready to train. The Peter, his son said, "Yeah, Lydia, out of here so. I know the about we are saying, and on it, and now, afraid, according to our women. And it has stayed the Kai. Oh, my amazing, because the radio was so. Yeah, the radio see me. They have me, I want to teach you. When I have some for. Papa so for and that's how many for as I imagine no pass me actually that name if free you offer you maybe see the lady akwani abedie ta wo bebra ene gudi ye e pai ba ma bo amaye and one who are with poor it me. See and Namasi. They can say, they don't want to say. Now, I got some much baby. Annie,
ni a wayi biara no emre biara na mo say we ho no mo hwe say we say o chema na emu o mo nya na mo ho obi biara ye bua ye no onyame e ma nya na bo ho afi nhira a onyame di hira ni ma no ene na yesre e de ama obi biara o ha say onyame e hira obi biara na e chire ani e fe sapan me de radiation si kura bibi kura no be be chire papa no ene ti na ye de radiation e do bibiara amen amen oh nasewo Suka woho, ukiwani, ukiwachi. Suka woho, wamaliku, wadebese, sasasi, wanipoju, iyepoju, that in counting Jesus. We are at your school in Yame. Yet I was Sema or Ma Adishia, what from a Cowen Yam and Ma, which now when him adore him also. What you ready? The son said what they were home at all, so if you were more frantic, busy net, only one her mother. I'm not what Fred. O ma efiri won tamu yenim se enye saa mere yi mu ena obedi wo hwambo yesre obanbo o hwe so pa e de mawo empani ni mofra wo na wo shiwra koso na shiwra ho amen koso na ye wo adon koso na tutu wanamo esi yi wasem se ohti ni ebisade enkan sinse muda empai bone se ade biara eda akoma so ebisade biara wode afa empai bom na bonya anu yie no mra ye kina wani mu yi wadom ene wadoye enoso se yaton obi e wo honhom mu yetu amena bone etia obi a yedi obi din obi hu bibi akose yensei na yedi nse umugya ne de e kasa yie sin ebe odi en yedi umugya no ye banbo yedi umugya no ye hye etwa wo hu hye empai bone se wo a odi won fi afia hyase ahyele bosome enwotwe ekonkron yi mu no wa na obehwe won so a wonan empem emuo biara amen ka won ho ne di boa wo amen ma ensi wo yi yes wo kɔ wo nyuma so a yes owura Yesu hye wa bɔfo ma wo amen bilim sa wo ka wo ho yi ade nyina be di aboa won amen ma no ewie wo nyame ade hye wo nyame fa mo nsie na ɔnhwɛ mo honhom wo kra ne wo ni di pebia so ban e ma se onyame ekyia oba ene ho konkron din amen amen nyame onhyira mo nyina amen ahobrasim na o
sign, catch it all. Sorry, can I told me the man in the shaft. Hey, Nana, and you shall buy. Oh, shroud. All right. But you know, besides the cement tank, I am cannibal. I have yet I was seeing more food. Wakuwa ni himaya. Eku hiya se. Okwa nechi. Na okosi omai afesuya. Atamfo edwin eku. Oma abalonchi abehu wasore. Dana. Ebusu yesi. Yeka ye aton wa kuma so se wo beboa. Ebo mpa ye se obi boa wadwuma. Eye wasade ye se oboa no abrabo. Mede wa abrabo mu ebisade wa abrabo mu ensuade hu nyina ba wani. Esai bosha wahye eni ginaye a wasinti wo koiti wani mawo. Ye wode wonsa ekoke nyina no enye nhira. Se bibi sey ya owura Yesu ko koima enyeye. Se akodo baabi a yesi enkwakora nimu a wona ummane ewu enya nkwabie. Mpai boni se ubehira wo mano esi wonyi. Ba wonuma sam enyeye. Ba waware sam enyeye. Ba wonsika sam enyina. Ba wonkasa mpa woyi bo a wachuma no. Ade nyina bi aboa wo. Na ewie obi. Yeda wase. O Yesu di. Amen. Mama, name that is Yame Onshrabu. Now Ojam can say Amen. Where Unyumenyi nadawasi go. Unyumenyi nadawasi ewa ote soro jeni gobe goba kase uni otu onya kuma. Sofo mame na odi asenya for endano pay dawase ebeneza baby awuje bedroom that abra ye for in free when you that so when na watch mu that never musuni esera de peguma ye irade na watch be brain be free am mo akọ be on fu ba ye abra mo pe bo mo ba so never ye musuni esera de peguma mo je mo tata na fa mo ko de be biare free ba ye irade ye say be shi mu a e do ye no nkan fu ya ma when endano pay ye show odoba Yesu kuku di amen. Jede fobe. Everybody has some. I'm Brazil media now put down Sabra. Mawa penyinemu na oma una sombe. Oma ensi wiye. Sadi ensi ukra yie no. Onyame echa oba ene nkonkron di. Amen. Amen.
Okay. Thank you. Yes,
the bomb winina one shade ọba yẹ gyina damase paa sẹlẹ wọde na yẹ ẹkọ na wie yẹ adisi yẹ amabọ mu di wọn mu nẹnẹ kata wọn nyina akyi koraa nyame nhyira mo na nyama so biara no awurade nhyɛ mo anan mu sane teɛ na megya ɛde atoa mc ketewa matiriba papa ɔsonso asoma sikasɛm to aso ɛda se family ɛbɛtoa so ɛwɔ yɛ sikasɛm no mu ɛnɛ so ɛme adɔm yɛasaba adɔfo ayɛayɛ sɛ ɛbɔ odin na yɛdɛ wɔ ase no sampa ɔmɔbaeɛ no matrɛ ɔdɔ ama abusua adeɛ atɔ w'ani yɛnnuaba ɛkyɛ big joe sábẹ okọ ẹtẹrẹ hɔ a ne sport wayɛ dɛdɛɛdɛ yɛnnuaba yi ɔsɛ ɛnahema wɔn nuanom ɛne yɛ maame bɛnpɔmɔ ɔkɔ n'ekura ase ne mma ɛne abusua wɔn bɛgye 50 Ghana cedis na mo nfa nka mo nkonnwa ɛngu so ɛbɛbɛ nti yɛada n'ase afei ɛyɛ police squad bait ɔmo kyerɛ sɛ yɛ maame guys chief inspector yɛ maame guys ɔmo na wɔn a ɛwɔ adwuma no mu ɛnɛ sɛ wɔn maame kɔ n'ekura ase a ɛyɛ police squad bait fo nso okura wɔn nsɛm sika 1,000 Ghana cedis mekyerɛ 10 million yɛ maame guys wɔn nuanom na abusua mo nyɛ na wɔn fɛ sisa wɔ kɔn saa so na anaa pennies ɛkyerɛ sɛ yɛ maame semua ɛma ɛbɛdi 100 Ghana cedis wɔn ne abusua wɔn fɛ sisa wɔ kɔn yɛ maame apia kyerɛ sɛ yɛ maame semua ɛma ɛne yɛ sister guys wɔn nuanom nyinara yɛ maame ɔsɛ ɔno mu ara ɛnɛ wɔn maame kɔ n'ekura ase a maame apia kura ne nsɛm 200 Ghana cedis sister guys wɔn nuanom ne abusua wɔn yɛ fa sisa mo kɔn yɛtoa so yɛnua ɛkyɛ akora yi a sɛ gyina hɔ big joe ɛkyɛ ɔsi yɛnua samuel gyakye abusua ɛwɔ hɔ a ɔmo bɛdi 10 Ghana cedis ɔkyerɛ sɛ yɛnua same ɛkɔma same ne ne nuanom nyinara 10 Ghana cedis yɛnua ɛkyɛ ɔpɛni gideon mafo ɛso ɛkyerɛ sɛ yɛ maame semua ɛma ɛne abusua bɛdi 200 Ghana cedis na ɔfɛ sisa wɔ kɔnwa saa nso na ɔpɛni aninkura ɛne ne nuanom kura 10 Ghana cedis Mr. State ɔwusu amofra abusua ne mma wɔfɛ sisa wɔ kɔnwa ɔpɛni aninkura yi nso ɛne ne nuanom ɛkura wɔn nsɛm sika 200 Ghana cedis mekyerɛ 2 billion yɛ maame bere pɔma ɛma ɛne abusua wɔfɛ sisa wɔ kɔnwa titiri pɔ yɛ maame ɛde wa akɔdeɛ tiri kurowura anahema wɔn nuanom wɔfɛ sisa wɔ kɔnwa ɔpɛni aninkura yi nso ɛne ne nuanom san kura 10 Ghana cedis yɛ maame opoku winis ɛma ne abusua wɔfɛ sisa wɔ kɔnwa ɔpɛni aninkura yi nso ɛsan kuta ne nsɛm 10 Ghana cedis yɛ maame kɔfɔ danso ɛma ne abusua wɔsɔmɔ nyiɛ na wɔfɛ sisa wɔ kɔnwa ɔpɛni aninkura yi nso ne ne nuanom san gyina hɔ bio ɛyɛ yɛ nuabarima samuel gyakye abusua ne mma wɔ ha a wɔsɔmɔ bɛdi 10 Ghana cedis na wɔfɛ sisa wɔ kɔnwa afei ekuta mi fi ɔpɛni Mr. Ntori asɔre sika 10 Ghana cedis yɛ maame bɛnpɔma ama ɛne abusua wɔfɛ sisa wɔ kɔnwa Mr. Ntori o soja saa yɛ papa kɔ yi aso ɛsɛn gyina hɔ bio ɛne nsɛm 5 Ghana cedis yɛ maame opoku winis ɛma ne abusua fɛ sisa wɔ kɔnwa Mr. Ntori kura yi aso ɛsɛn kura 5 Ghana cedis yɛn nuabarima samuel gyakye ɛma ne abusua wɔfɛ sisa wɔ kɔnwa ɔno kura yi aso ɛsɛn kura ne nsɛm 5 Ghana cedis yɛ maame semua ɛma wɔsɔmɔ nyiɛ na wɔfɛ sisa wɔ kɔnwa ɛne abusua ne nyinara yɛ papa Ntori yi nso ɛsɛn gyina hɔ ekura ne nsɛm 5 Ghana cedis yɛ brada na yɛ papa kwasi ɛsiedu ɛma ne abusua wɔfɛ sisa wɔ kɔnwa ɔno nso ɛsɛn gyina hɔ bio ɛyɛ yɛ maame kɔfɔ danso ɛma ɛnso ɛbɛdi 5 Ghana cedis papa yi ne abusua nyinara ayade yɛ pere wɔn yɛda wɔn nyinaa ase nyame nhyira wɔn
Papa di pana ofi Mr. Daboy. Ya papa bibia Daboy. Ane ya mami Amadulu. Ane Mr. Original. Ane anu mensan se nana hima onu ni anom. Ane abusiano. O ma di $100 na ofasisa mo kwenda. Kroga ebe du ha bia ebusapani ti domu dia na wodi ne din. Kroga na ba ne adane asane sa. Aha, ti afa busapani din to aso. Yo. Aso. Ya ba to so. Ayo pa frame. Ane ne ma. E trese. Ya ma me poma. E tra busapani ane ne nuanon. Ale na na so be du ye na so sansa busapani atido mu die ane ne nuanon. O be di $100 na ofasisa o konya. Sasa ya baba ya chairman party chairman baba baba ata baba ata ono ho kafo so bro we so $50 abusapani ale ama be koma ama ale na na ma bisoni na la mondia na mofasisa mukonya ya toswa papa the boy ono ho kafo $10 ya ma me semwa abusiani ma mofasisa mukonya MC ni emina kroga ba ni sira mo mani njira mo ntawmai sabre na de wakodi ya ni mpani fobe du asumbiam sanatie yeah kana mama ebuso atiano aha nana no tia sanatie Akra odi bama na bama ni ntem na menye baba na nemu maso na menye nana de wa body anodo abriwa asew apataw bako yeni haru masom Allah yeah
sorry, come on. Now what you say? Yeah. That's what I got here.
the same 10 Ghana cedis yɛ maame sɛmua ɛma ne abusua mo fa sisa wɔ konya wɔ papa de boy kura so ɛsɛn ɛne ne ho kafo sɛ kura 10 Ghana cedis yɛ maame opoku winis ɛne ne ma ne abusua ɛfa sisa wɔ konya ɛ papa de boy kura so ɛsɛn ne ho bie ɛkura the same 10 Ghana cedis ɔne ne ho kafo yɛ papa Samuel yɛte ɛma ne abusua ɛfa sisa wɔ konya papa de boy ɛsɛn ne ho bie ɔne ne ho kafo kura 10 Ghana cedis yɛ maame kɔnfɔdan so ɛma ne abusua ɛfa sisa wɔ konya yɛ papa yɛ so ɛsɛn ne ho kura the same 10 Ghana cedis ɔpɛni kwasi ɛsɛ aduma ɛne abusua ɛfa sisa wɔ konya yɛ to so wɔ de boy ha so ɛsɛn kuta the same 10 Ghana cedis yɛ papa sɛ amofa ɛma ne abusua mo fa sisa wɔ konya yɛ to so yɛ nua bɛrima fifi mɔda ɛne ne nua no ekura wɔn nsɛm sika 100 Ghana cedis ɔkyerɛ sɛ yɛ nua same mekyerɛ yɛ papa Samuel yɛkyɛ ɛma yɛ nua same ɛne ne nua no ne abusua ne nyinara mo fa sisa wɔ konya yɛ to so a ɔpɛni danso ɛma ɛna ɛkasa yi ɔpɛni danso ma ekura wɔn nsɛm sika 100 Ghana cedis na ne hema ɛne nua no ɛne abusua ne nyinara mo nyɛ na mo fa sisa wɔ konya ɔpɛni danso kura yɛ ma asɛ ekura wɔn nsɛm sika 20 Ghana cedis yɛ ma bi sɛ mo ama ne abusua mo fa sisa wɔ konya so a kɔne kwasia ne masa gyina hɔ bi kura wɔn nsɛm 10 Ghana cedis yɛ maame kɔnfɔdan so ɛma ne abusua mfa sisa wɔ konya yɛ papa kan so kura masa kura 10 Ghana cedis yɛ maame opoku ne simba ne abusua mfa sisa wɔ konya ɔno kura bɛyɛ asesa kura 10 Ghana cedis yɛ papa kɛse aduma ne abusua mo so mfa sisa wɔ konya yɛ papa danso ɛbɛyɛ asesa kura 10 Ghana cedis ɔpɛni sɛ amofa amane abusua mofa sisa wɔ konya afei yɛ to so a ɛyɛ Mr. Mofa mekyerɛ Gashas wura Mr. Mofa ɔne ne ma wasɛm ano sɛ sɛ ne nua kɔ ne kura ase ne yɛ nom n'akyi sikansa yɛ papa yi ɛma ekura wɔn nsɛm sika 500 Ghana cedis mekyerɛ 4 million wɔkyerɛ sɛ wɔn nua no ɛne wɔn maame no wɔn gyeɛ na wɔn mfa sisa wɔ konya ɛbɛgye nti ɔda ase afei Mr. State amofra a ɔkɔ ne kura ase mekyerɛ ne ho kafo ne kura no ɛna ɛkasa yi ne kura no wɔn yɛ ɛnan yɛ maame no mɛka wɔ ho bɔ mo kyerɛ sɛ wɔkura wɔn nsɛm sika 200 Ghana cedis ɔmo de ma ɛma ne abusua mo nyɛ na wɔfa sisa wɔ konya wɔfa kwabena kuma ɛne ne mma ɛne wɔn maame kura wɔn nsɛm sika 200 Ghana cedis ɔpɛni sɛ amofa ɛma ne abusua mo nyɛ na wɔfa sisa wɔ konya yɛ maame akosua afrɛ ɛne ne mma kura 50 Ghana cedis yɛ nua bɛrima Samuel yɛkyɛ ɛma ne abusua wɔfa sisa wɔ konya saa so na yɛ nua bɛrima sɛ Pope mekyerɛ Roman Catholic Pope ɔsoro no ne ho kafo kura ne nsɛm 20 Ghana cedis yɛ maame opoku winis ɛma ne abusua wɔfa sisa wɔ konya yɛ nua Pope kura yɛ so asɛ kura 20 Ghana cedis yɛ papa Samuel yɛkyɛ ɛma ne abusua mo ngyeɛ na mofa sisa wɔ konya yɛbɛgye nti ɛda ase nua to so wɔ hɔ ma yo yɛda adesua a ɔma bɛyɛ ayɛ no nyinaa se krataa ne bi wɔ ha mede toa so wia no afei obi abisa nnwom na yɛde nnwom no atoa so yɛbɛsrɛ akokɔ asɔfoɔ madawoma mokɔtrɔ receipt no a moka sɛ mode ne nyinaa ɛba a ɛnwom no ntimi mmɔ madawoma yɛmmɔ nsewfoɔ ne asɔrefoɔ ɛne ahohoɔ ne deɛ ɛma wɔm ɛpa mo kyɛw wokɔ baabi a saa kuromafoɔ no wokɔyɛ wayɛ a na de kɔ sɔro ne abobɔ ahohoɔ deɛ no na spina na atumi abɔ na live band so atumi abɔ
ti ebesre madam Roma abuchawa ni die mu a yabubo we wi a eno anu esre mu bra na nananum ma ene ti na egusu bo enti ni transfer na me wo na de wa kodie autosumi nu ni niaba oba ye dwira epo eye anti amapokuya ane ne ma ane ka sei ni amenyere amapokuya ane ne ma na de wa kodie onu nanu nyina onkuta wansam 200 Ghana cedis is kada dano obi bi enu ade mama samonye na mfa azisa monkonya ebi yada wasi nyami ehira ani tia mono ana yako papa Mr. Saint Owusu amufanso apo enkai bo wei ekoma okurani ani emano ani abusani nyina eye ofosu akomia a owo oda oni ne yire ne kasai na twese mi 20 tia wa Mr. Akomia ne yire 50 Ghana cedis okurani ni mani abusuano manye na mofa esa monkonya bi Mr. Akomia koya emma na de wa kwade oni ne nuanom abusia pani boka ora debra ye ma meda na munyina na ma emma no munyina mo ka ho Mr. Akomia ne yire se 100 Ghana cedis mo fa se mo konya obi Mr. Nkrumah so na ka se Mr. Nkrumah ora put me ni ano ono asem ana meka ono so emma Eunice emma me ni ano Ghana sisa amonye fansa amokonya obi Mr. Nkrumah kroya ema ya maami gifti woni ni onu nyira ni abusia no Ghana sisa amonye fansa amokonya obi Mr. Nkrumah kroya Ghana cedis na ma woni onu ni abusia nyira wo fansa amokonya obi aguna number 2 abusu apani kojo Jesu na kasai Mr. Why mistake 20 Ghana cedis apani kojo je na 20 Ghana cedis Mr. collect ni mami wadama na na ma anini ni no so abu fansa ko konya bi aguna number 2 abusu apani kojo je ko ya ono so na yere Mike awe asuna bishia pani pani ya ba Ghana cedis ode man na je wa kodie eneni ni anu ne na mi ehira no agora number 2 abishia pani ora kotaje eneni yire 20 Ghana cedis anu so ade ma ya ma me esmen eneni ni anu se wo fa sa ko konya ebi so afri kojo je ko ya bishapani kojo achei oni ne ye we so omde ma na je wa kodie ani ni anu nyina ani ya maame ya jura ema ni nyina 20 Ghana cedis nyame ehira no asuna bishapani so asama ya maame semwa ema no ne abusia no 10 Ghana cedis se omonye fansa wo konya ebi asune bi siapani kroya eso ema ye maame esiman ne ma 10 Ghana cedis fansa onkonya asune bi siapani kroya 10 Ghana cedis odema ye nia kwasiasiedu enia no ne abusoni nyina fansa onkonya bi aguna number 2 abusia pani ko jaje eso ema ye maame adema ye maame asime ene ne ma Ghana cedis se on fa se onkonya bi yo ya besa abe koma president asafo owo problem ha
Masafo mpanimfoɔ sɛ ɔbɛbɛdu gate no akyi wɔ yɛbɛsrɛ wɔ pɔtɛsɛ yɛ president a ɔbɛkɔkɔka wɔ ho wɔba bɛbɛkyia Nana Hema ne n'abusua ɛne abusua yɛ yie nyinaa yɛbɛsrɛ mo woyɛ president a bɔmmɔden akɔ akyerɛ hɔ. Saa nso na True Faith wo a wowɔ apapaya ase bia nso kɔ abɔnten wɔ na yɛhia mu nyinaa sɛ moba abɛkyia afei yɛwo sɛ sante bi ato a na yɛnuanom Chinafoɔ no a ɛtu sika kɔkɔɔ ɛwɔ Nana Hema asase so no wɔn ana ɛba bɛkyia no Chinesefoɔ no motama so wa mommra no afei wɔn aka no ɛntoa so na monkyia fɛfɛɛfɛ sɛdeteɛ asono abusua pani na egu so kasa yi yɛ papa St. Owusu amofa ɛma okunani ne abusua no nyinaa 10 Ghana cedis momagye misankroma nso na ɛkasa yi St. Owusu amofa abusua ɛne ɔyere ɛne ma 10 Ghana cedis mofa nsa mo nkɔnya bi misankroma kroya 10 Ghana cedis ɔse baafo kyɛn wɔne wɔyere ne wɔn ma 10 Ghana cedis mofa nsa mo nkɔnya bi asona busua pani nso ɛma baafo kyɛn ɔne ne yere ne ne ma 10 Ghana cedis sɛ ɔfa nsa mo nkɔnya bi misankroma kroya nso ɛna me asimen apo ho ɛma no 10 Ghana cedis sɛ ɔfa nsa ne nkɔnya bi antia menkonya ɔne didi ɛne wɔma ɛne ɛkasɛi Nana Hema wɔne wɔnnua abusua pani ɛtampɔntia bɔka owurada bra maame dan na abusua ne nyinaa ne mma wɔmagye 50 Ghana cedis wɔmfa nsesa mo nkɔnya ebi danso ani ni kono kasa 20 Ghana cedis age wa kɔ deɛ one oma ani abusua ni nyinaa mo fa nsa mo kono bi owura foreman so ne yere na kasa on ta won sam 50 na 80 na kola teno sɛ ɛyɛ 80 Ghana cedis age wa kɔ deɛ uni nuanom ne nso ɛkɔ ya ma me asimen apo ho ɛma no 10 Ghana cedis sɛ fa nsa ne konya bi antia menkonya ɔne didi ɛne wɔma ɛne ɛkasa yi Nana Hema wɔne wɔnnua abusua pani ɛtampɔntia bɔka owurada bra maame dan na abusua no nyinaa ne mma wɔmagye 50 Ghana cedis momfa nsesa mo nkɔnya ebi Obama danso ani ni kono kasa 20 Ghana cedis age wa kɔ deɛ one oma ɛne abusua ni nyinaa mo ba nsa mo kono bi ora foreman so ne yere na kasa yi on ta won sam 50 na 8 Ghana jo akɔ deɛ ɛne ne panimfoɔ ɛna wiɛ Mr. Mo ni deɛ kasa akra sɛ gyina ha na me ne maame yegyina ha wɔ maame ɔba abnasemwa ne nsuo no ɛna yegyina ha yi ɛyɛ nnan ɛwie yɛ pɛ sɛ ɛde ɛnea bi ma yɛyere no yɛ kunu sɛ nea aba yi wɔmfa nye na wɔmfa nso wɔwɔ na ɛnura mmerɛ nkyɛnkyɛn aka bi amfa yɛ maame no ho ana yɛbɛsrɛ wo na ɔma nsima mmienu pɛ na yɛde aka bi afa yɛ maame abnasemwa ho na mbasa me kapa ya tron we ye tibu tumni en nan kan enra ne se ye nim se aware bo ho a ene egu because enso no bi no ene e control ore no na ma kwa bra tumi e filipie e ja homa ne se on pepe na ne be ma kan se ma me oba class to ma de se ko lu bia wale no ye nya enna ne be di wale se bibia sa es oye mama e preocupe nyeba ni jo ban se yen ya wole mo ko so nti se na eri ha but ye ka se kanasi e de ku so kwase se omo atumi ama mama sa na enya no ne ma aware ne aba aso e kan ni na wi a
the same thing for Sani and Sampo. Dr. Charles Amwaje Chief Inspector Joyce Mafoje Eku, Mr. Amwaje Boga Niyere, and Mr. Kinsley J. Niyere. Yeah, and then your couple said, yeah, national. The sign is got 3,500. I had to know 35 million. That's also the bomb and start up. Yo, MC, Benjamin McMahon. Yada, Yamma, Papa, as you were my idea. Yet was one and so good, and I was one. And another walk of the air, our testimony program. Unia Nana Champotia, Oda Abusiano, and Abuquaso, Abusapani Femina, and any Unia Boca, Yama Medina, and Yamina, Mamma. Semua mama so amra aya na mani fa hene oni ni ba pani ani abusia ni panifo ni abusia ni na ana akasai omusi omunim ni atowani na ade to obi ani na nani prisua obi da bua no na eyima no sadia aya ni fa hene ni ba pani ni abusia ni na akasa sie ni omu tsasa Senadian sa toa omu ko mani ko ke usia rewo sa won kuta wan sam tu na Ghana series yes kada da na bu mi enu oba tayo woni ni anu na mama je na mo fa anti me yaseka esubi MC Magianti mada sededa ananu adin kasi foko ya asan ejira ha sa omu on papa num efri mu a yenu na akano Amutu obi apretini 5 Ghana series enti abadi me ha mako rounds na me de ama obibia na abusian betina ha omukasa asiere no MC Magianti mada sereda bia afei anutu amunu apani kwajo ode na je wa ko de amika wahu o papa no na kasai o panum na akasai ofiri asiwa akra akutani nsam 100 Ghana series obata ensi so oni ni anu na monfa ansi sam nkonya bi afei aya opani ode ne ofa si ora kwabena danso odo so na akasai asiwa ha ana ono so kutuo Oba poni onsu kutani 50 Ghana series ene de wakodi oni anu ne mo mano mo fa ajisa konkonya ebi MC Magianti nada sedada bia ina si metrasi wa kata kutami ebi Prophet Church eye akwaso asama omo trese ene nahima hununu anu asafi se o 200 Ghana series 2 million Busoni na munye na ofasisa ukonda obi yoni sa ase eye esiana akano obi amedi 5 Ghana series betray through faith church 5 Ghana series eye ni na sia for erwas Tosumi enu akokwaso ima sewa da no asumna Mepata ununu anu nyina mame sedie China foa omuntu agudie awo akokwasoman asase so no wonum ana akasai ayeni anu China foa sedie atu no na atu wo so womu bejira ha omukasa yetiawa esikasam 500 Ghana series aprewa ununu anu nyina ane mo ma de tomanero mo ne amofam be pambo ni wo enisio enso ebi China foa prayer etrese aya na nka so yi ene ana wonkata unia ba achi enti uwa akonya yi dia omutu nta unia da ya ba abaya na nai maya jase ni etowaja david China foa kuta wansam tu na Ghana series ni kasi kadada no obibi yenu woni jase unia unia busiano mwenye kamufata sa mkono ebi MC Magianti Mada serera China foa MC foa yenye bi ya mfa de leo Kasa na taso mi ansano
ɔno na ɛnna ɔma yɛ nyame asɛm ɛwɔ awufosom no ase no aha saa yɛ apanifoɔ no aka ne ɛtɔtoa so no saa na teɛ aha the apostolic church Ghana. Nana je wa kwade wasi na nyanku brebo pa ani na nama ni na nama na nana je wa kwade wuhu no etirebe hu no ebise oni na nama na de ante sa to na otumi ntamu so enya na boro so okuta ni 700 Ghana cedis na je wa kwade ensi so na dan na ni nya no nyina so ehunu bi boga wo wa sika no so ada wani mu bi we be abuso pani sanete majenti mada serega pia yo bini wa we di ana anyumo ho sorry okay the apostolic church yegina ha ni yegina ha ma no enipa baako enan yenia berma sabon kete abusia wa ha omo meje aya everything ne wo nyina aya omo dia abusia ya mame sibu abusia anso ha every people me aya omo dia agric officer Kemika Misrao yana na hema Kemika Misrao Kemika Misales upacho Kemika agric officer wabentuna promote ache upacho oso Robert yana na mateko ani awakasoma adesi abiato ni ama yako etiyewu se santibi tia we agric officer owo akopaswa ana sabe ochiano nda mwaso yo yekoso aso na na hema dewa kode nini abia na waka bebi no ono so apostolic church you could tell every day the mawo and also about method yeni abia unisi opopo ebusia enso ha every day we tie ayo omodia omomra no method unisi ebusia omoma ebusia de sana akano among Susana, Obia, apostolic is over 10. You hear me say, oh yeah, sorry, Penny, you're in there, so say, I didn't tell you, you hear me say, you could tell yourself 3.2 with the man of Fantastic Castle. Ti ema me enso ebusia amomade ye ni abarama jeti ebusia no amomade ayi ni fahini ani ni ba pele do mpacho akekase edamasi yo edamasi ije ya bese tabli epato abrewani ye no si emo ha why kan wa hana omo ase ye mo ha the battle to receipt we need 5 for okay I need fine yo the battle is the seven so but ya papa lawyer o just say rahima ana paul ewie ye papa lawyer so no one ko ba ada wo ko ko sini e no na jiskan sa e papa lawyer so na ho na fo
fẹ́ sísá wò kọ́nyà ẹ bàbá bá yẹ pé ẹ sọ ẹ kuta ní sẹ 50 Ghana cedis ẹ máa mi sẹ mu ẹ má ẹ ní ebusua mo sọ mo yí ẹ ẹ mo fẹ́ sísá wò kọ́nyà wọn ní ẹyẹ yẹ wíwí ní sá ẹ yẹ ẹnubú náà kọ́ no obi yẹ 20 Ghana cedis 20 Ghana cedis ẹ bẹ sẹ yẹ yẹn náà sọ pé ẹ náà má bẹ dé ẹ yẹ receipt ẹ di ẹ má mi fẹfẹẹfẹ ẹ náà má sẹ. Yo, yɛ to so wɔn de yɛ kɔdɔ ɔtɔ so mmienu wɔn ne wɔn nyinaa mo wɔ so no ha abiem ɛyɛ ɔhwɛfoɔ nana adu ɛna ɛkasa yi wɔsi yɛ maame mɛsi sika wɔ esi so na nana de yɛ kɔdɔ ne ɛna nyinaa nso anim ɛni ntua mu bi 150 Ghana cedis deɛ wɔn de sɔm ase ɛwɔ ɛyɛ yi mu ɛno no ɛni tua mu no. Yɛ maame afie nipa a wɔnya ne baabi kɔ dadaada no na kyerɛ sɛ Mr. Sare ɔne ne nuanom nyinaa wɔnom ɛna ɛkasa yi wɔn de awerɛwɔ ne su paa na deɛ wɔkɔ deɛ wɔn nuanom ane mɔma no nyinaa mɔma gye 100 Ghana cedis abewa momfa nte ma wi aseka so ebi yo nana de wɔkɔ deɛ sa ma so no ha ase ne mmɔ ne yere ataa a ɔwɔ nkɔkɔɔ maafo wɔn ne kasa yi wɔkuta ne nsa 50 Ghana cedis aberewa wone nuanom nyinaa mofa nte sa mo nkɔnya ebi wɔn nso akɔ ade ma nana de wɔkɔ deɛ koro yɛ wone nuanom nyinaa abusua pani akyɛmpɔtia owurade bra yɛ maame dan na
baako mmienu mmiɛnsa ne yɛ drama announcers no na no nso de ayɛdeɛ nyinaa bɛto dwa ɛma sɛ yɛrebɔ a ne yɛtwa ne yɛde ama wɔn anaasɛ mcs foɔ no kasa pɛ na bɛtumi ɛbɛ wo din ɛwɔ bɛtwa ma wote sɛ wɔyɛ ayɛ a ɛbɛsɛ sɛ mobɛtie kaabo no bɛhyɛ no so ɛwɔ de ama yɛn ama no saa na sɛ ɔsɛ si bio no a na wohwɛ ne yɛngya kasafidie no ama mcs foɔ no ama ɔmanfa yàrá no àtúntà yàrá bẹ sẹ ẹni náà yẹ bísí ẹyẹ mr moro ọsùn ebisa náà kọ ọmọ yàgòfẹ ẹni ebusua mr.
ọmọ bá bẹ̀ tíá nana ní nípa nìfọ́ ọmọ náà ato santi náà ọmọ bá náà ọmọ tíá ọ̀fọ̀ tó bá tó fọ́. ọmọ bẹ̀ tíá nana ní nípa nìfọ́. Deni abema yaw okasa no otrasa oye waye na be pala bana ya hu committee for no ye ma mi semua ma no o ma ya de pa ye ko ye na so ya ye mo mpa ye e ma wo o ma so to ti no ma to do so o ti fo so ti ti so no mo o so ti ti so no so so
deɛ nokwasɛm wɔyɛ nipa bi a no ɔbrɛ ne ho ase ade nyamesuro nso atena wiase maame yɛ obi a nyɛ mu yie kyɛ sɛ nakoma panti ebi nti ntoma koraa yɛde esi ne sɛ wakoma panti yɛ maame sɛbe wandi aboro ɔne ne kun kwan bi a ɛsɛ sɛ ɔmofa so de ɛhwɛ yɛn bi a ɔmahwɛ yɛn